Mama ma wache na mema o akwaba emra Adom TV so anopai na asempa 94.7 na watwe dwumadie ebra so yase ade ahyiam na ye osanabosome ne de toso aduonu nson e won fimpimienu ene aduonu mienu mu na se na watwe dwumadie ye bre so sei na ye besi nkonwa na eye nkomodie ensema hodo atwa go na watwe ni mu nyina na ye beyi mu be se mienu a ejina brane na yedimu nkomo ede amao edi amagye so ene abena pokoa ahwenneɛ na ene ensema yɛhwɛ no de de kan ɔmampade na dodan kwakufuado ekopie mu ɛwɔ atifido mantem mu ene sɛ yɛ kan no nano yɛ wode ya ɛna ne nto abɔ no de ba wieyɛ projects ahodoɔ ɛna wakoda dadi de omugu so a dwumadi egu so a ɛkɔ yɛ ɔkɔhwɛyɛ de omawi a ɔno so ɛbɔ mɔden akɔbia no ene de omodi aso akɔbɔ fam ɛdɔso amana nyagidi ni se kwan bia so 2024 MPP amanyoko no ebedi nkonim ewo abato agana fo bekoto no ewo northern region yegu so ye kase so no okwa asante mantemu ene apue mantemu a ene kan ha NDC amanyoko ne bekase gurus no oma short oma escase edi etia omu nyina kogu Ashanti region ne nyina no eye registration ekoso membership no ekoso no womani so de hunu ne se 2024 abato no I was so much to me percentage bu Ashanti regional ebeboa party no ama omadin kunim ewo abato ni mu na General Secretary Johnson Sedun Ketia waka o say Ashanti region vote anka ho a ebeye di se party no ebetumi adin kunim 2024 enti akoye se MPP target eye northern region NDC target eye Ashanti na eastern region ene ye bedom na ya hwe empempin ye kwa bato so a omuka no bebre ebekọ wi akire na senate ye result ne ba ekasa de omukan no ebam anase etefa so ye bedi sankomo no ede amawo eno achi so no abeto dwa bekai se July bosominim ne da na to so adiunu ena Ghana ye mrase bidafie agitu mu ema aban ne se Afrexim Bank besia bese $750 million a aban ne pe no omo approve ye kasa sika no abedru na projects ben na sika no aban no ede beye eye purely say one mo de be share eye project mu eye akwan project ene de keka ho ye be mo hunu project ni nyina nani so ene sika out of $750 million no aban ede share project ni mu na ye breaking it down ede amount etu be ka me ho e wo na watwe dwumadie eso na ya hye sede enioma eko ye be din komo medin biem ene abena pokoa ahwene Mama mu akwaba asempa 94.7 atiefo nyina na Adom TV ahwefo mayetwa ye ho emra na fei mabedwafo memomudin kyerɛw na ye hwɛ nsɛm so a ekoso ewo online portals ahodo ni mu